Sante hene utumfo se tua bebio. Sante hema na makunadu ya domotoso miensa. Kidom ne numeja ase. Ahenema Akyempem jase. Abusua akunafo ohene yire Mrs. Tina aduse epuku. Ene ohene yire Nana adrapia dom. Ene manma kai omanfo se utumfo kidom hene. Ohene ba aduse epuku Akyempem hene Doteyie no bre edu. Obedampem bosumi dubakon dadu nansonso 17th November kwesiada ahomachi nunum. Okumasi adum akyemade ahimfie na nam no manfo ene no abedinkra ebeji adisiede na adechi adwada 18th November Sante hene otumfo se tua bebio nankasa beba behwese be ne ba ani achi abeja no kwan ade atwachia mieni asante ma momi nsori Akyempem na otesa be ni afri ye adwaso Oheneba wode Akyempem ebose bi osi akora ho ban Sante hene kidom hene sabi wato nanso afri ba amoa Oheneba aduse epoku Akyempem hene due o due ni amane hu no akwanso kuse